atu wimu seso akoda ya grace seso ai mami fo bi ye crazy awde ensra mami na chi ansa ma yenko akiri ho na yenko hade wo nana ne ho no na wote na ansa na wabesra mami na chi no fanku no kuta na yeni nkomo wo nana ne fie ho no anamote enyina hi no mami no wo nana ba no na o kire wo kom achibu ha na o kire me kom bu amekwa ofum ekutu banchi ede ba ami ama bedwa asiso asa wo nso still na no mo mami ebi mu ye chese nyame be papa ye ni so nti heaven bi ye be kobi ye nyina ye be kobi ade ne ye hu yi ana dani me ba wonye wo ya kura bone tu susu se di nti na maame ne ye osa no ono so mpem ase dwa no dwa keke oyire we he a chese wo mpe wasem nana ne man de na motifi ona na ne man na omo de no ye omo kama ne man de omo ko school na ba wo de kwafo nkotu banchi ti meko school no nko ade menko afo e di se school no ko jiru sei du JHS1 na uja na ayo bi ana wuni made ana na wo mo ho mode na me ya de kakra ese ne mwa no na na eni ho ka be bo ho mode ye krama onya do mpo ba wie kura tu na no setie nie ewi asibe ni he wuni wo abusu ase o ni maami ewu agya no ne nana ba ema bi atete na afri ni kola brem nu se security akova ema ukokon ma sema se wo hini ni dide bia ugina ma so ni ema tumi ye kawe ka one nana ba ema na kombete ombetena ama nana no wo nyina na security ni de ehye bitiri se ya no de adaka mu wo di wu enso oba obeka oyire we he eya semu tabi takum we mumla na ye nto aye nkomo boso ebusuafo me be ya semu ya ahomete nti JHS1 na no wanto aso enti ese sa wona na ba no so otiase isi ono so yare oda ho no ono so ayale bodua se di anka na ntwie to no enka konfonsem bono so ngosi asama kwan obekọ ama ne ma no na edan no a na utimu o mutu mu no ebra wo nana be ma ne tiase na enum nana wote enum nana metie enum nana wote enum nana me daye bibia na ede no muti bi tu sa so mo se matena ho achi nti papa na wu a o me ni case bia yamla fe na fanku no bra enti mobile say o papa carpenter wa firim na yera wo oya wo se besra ma chinku ena ye den ka se mesra na chinku no na me bisa ne se ma na se BBC de on frame se adaw aso ohe yere mame case na agi atia to we say criminal case enku besra ma chinku de wo say wa chida onku ni bia na wo wa chida ho panti ka beboa wo eno enku be sa na de besra de ere se kokko bata o se ale de be enku yo ohere tabita ene o chena say ye ko free screening free screening for prostate and diabetes ya mo Nkomo yo adeshimai mayama munyina mo ha efamra Sompa Nkomo dwumedie so ewo Sompa 93.1 na ene mamenka we say yansa be me bia wutie mi a u prostate no eho atechema anase ne dwumedie wo se edi no enhyeda enkoye no me so wo kire nyame ya adom abomode atu amerika ensai brefo ni kire mo sofo alignment ehwe ni mu ho pede ne tabita clinic enkodi enhwemu yesi we ye free prostate screening edi ama wo kwa ye nyo kapra ye nyo sempo ye nyo dama enti wa wo dia ne se wutu amerika de wani ahwe ho afe diabetes so ye hwehwemu kwa we free me so anka se minisika na entna se na we no ye nyo
kapreba me ka cho se prostrate no me nua me be ma bia no eya na prostate no edane dwunso twa ne ho ansa na be ma ne spence anasa ne nkwama benya hoden na etimi akwakoye eye adwuma yie no eya na sa prostate we no edi dwuma wom na epepi na no eho techema obehu obi de ohwa na eye kese obi nso de ohwa na afa kwan foforo so afa obehu ne de rubber akwakoto obememu eno na yempese bedu sate bia ne Tabita clinic yeseji ama ne sesia ne freye ne ye ne no entwetwe enkomo eye 0260 0260 19 62 19 0260 19 62 19 prostrate ama ebinom jonso sem no sese enkoye bema de sa wo biu bema na wo jonso ai wose etimi etose enesa wo jonso na wo jonso na egu mpaboa so wo chaw egu so egu trouser mu a measurement na se wan hwe ye be kakra na wa ya se ye o yan kakra no wa ya se peja kakra wo jonso ne beto da bi kra no na ema wo be kwa ya sa bia bi ni am waduro bi na etimi aba ade a chi ani nansa no na asa ayesa ye ka cho se we no ebo kokosa wan tie kokobo no entu america fo ni a chema o sofola alignment nhwe ni mu ho na Tabita clinic yamfa yennu wamaso yennu a ennam no yamfa nkan na yentu ase a dache ye de rubber so be hye obemem ebasa na omema yo no ewo hefa bema menye tiase wo obema no ewu a onipadua no nyina ewu fi se ni da so nyina no asa ede amawo wo ba bi a wabɔ ne ho ka mfinhia pii wode ho nyina adwiridi ahwɛ no no obi bɛfa akodi ai ma menka ne saa ɛwɔ abla wankasa no bia ai ma menka ne saa obi bɛfa wo yera ɔkɔ akodi obedi na duane edi ne bibia mesro esa eya be ma wote wo pa na obi de wo wankasa no wo graphic pa wo bɔ ho ka to e de kɔ ya na eye ntene mesro entena se prostrate eya de agye ho abasobode pii e wo aya hwɛ mo mesro bra na Tabita clinic ye fa ye dro ni bi enkan na ye ntu ase wo prostate ne beda ba bia wo se da e be ye adwuma se de ye na etimi abo afa ye mra esikyire ye de diabetes ne nso so wo ho sesi a make say wo ho antentam so na jonso de wo ho na esukom ede wo ntentem ekom timi de wo ma wo yem kra etimi dwan wo obi wo ho abehu na se o ye kese kakra obi de ensinsan so no eni se bi wo ho na ne so tia na etie onyade nso ontia po obi wo ho na ne nanse apegya kakra wo de wo nsamiemu a na atom wa ekro bia ba beto ho ache watu ho na mo saa duro bia wo de aka na so enwu kohwe oni padua ni mu e wo Tabita clinic bia na esiche yade no bi e na e ba osuo nti amasa de no e koso ye ka cha wo se entena se na esiche yade no e twini padodo na akọ ense do wo bra ye twedi apoba se ye dom de ma wo no enso ya mesrawo e ma esiche yade diabetes no emfa so emfa wo enkọ wo nananom enchen wa bra wo bra enso ye nti no Tabita clinic ye se ye dro no eye tatahwe bra na ye ntu esiche yade no asema obi wo ho a wote wa na ne honam nyina edwa no obi wo ho a wote wa na ne honam nyina ehyehye no me ka cho wo se eye yade ene eye wo saa enkasa wo bi ene eye wo na fa nkore na masori fie prayer camps ahodo na ye nje wo sika eni ena asofo bi no aba no omanum yo mo de papa wono je ya no mo saa de akomo mo gas binom entemesro ema ye fa wo sika enwa nanka e wo abla wankasa betimi de wani akyerebo e wo Tabita clinic e wo sofola alignment nhwe ni mo ho na Tabita ye de yeduro ni bi aka wo GM 0260 0260 19 62 19 0260 19 62 19 obi a fibroid ato wo ye frum wa wo de ni nchenti entimi ma wo nwo wobi a won so awo ho akwa atwedi aba wo make say bi a wo de no bibi na aye wo si akwan ya eda wa wo de na no aye kase obi nso de okrampo na wahini ni na akwa say infections na de ni nyina aba mesrawo bomodiafo ni kiremu e wo Tabita clinic sokola alignment hwe ni mu ho ye yi sa de ni nyina afiri ho ama awo na timi aba na infections na namu nyalwa ahodo na bit se chlamydia syphilis eni gonorrhea nkeka ya de no mesro e basa na emu no omutimi di a wo de na no ano na ayemre obi wo krampo na yafru na ba no na esene na ekọ etimi bato so ben prensan prenan wan hwe abde kwakobo edum ne adan ne nyina no eye infections na mu nyalwa ne bi e na ate abesa wo ntimi sro bomode na Tabita clinic fo ani kiremu e wo sofola alignment hwe ni mu ho ye de aduro betu ase ye nsrosro mo anu we ye pamo no one time enkwankogina nkwanche ne nkase mitu ase ekọ
kwana ba wan hwe adache ebe ye wade obi a meka se be ma yo no enhyeda ensisi so ebi wo ho a ohini ni awo ma na ye de akwahye manko a da meka se nya nipa ba ko na ewo emema ene ma ene bom wo nti no be ma meka se bia na nkwamo an kora ho oden wo fom ebia wo de na anytime bia be ma be release bia no ne sperms na wo so onya 15,000 sperms and san watimi ahwe obanyin sen na so saade no ankoduru sa wo be ye dan wo be boso akaskala bibia mfiri mu emma me so hwe ne jai se da ne da wo de sobo no ebo ban ebia wo nkwamo ano emu kora ye eurobi azospermia no ebia wakwa kwotena hyen ye chia ama eye hiti abo wo ntohwe no ama emu nso ne nyina agene enkwamo ne nyina wuwu eni ahoden wo be ye dan na no obada watimi ahye ne nyinsɛn brata beta clinic yakache ewo eye sofola alignment nhwe ni mu ho ye de aduro ka nkwamo no benya ahoden na etimi agina ne naso dwumedie wo se kodie no etimi edi ama na CP esita ye ka se obi wo ho na ne se ebubu obi wo ho na ne koko ehhye no obi wo ho na ne yam adwa no wanka se ebi afa eye friend sen o sabi na eye wo mesraw eno eye acid reflux eye na yade bia etimi ha nipadua ne pa acid ne wo nipadua mu anema den ka se ne ade etimi yam ne fekofeko me etimi gya ye nan wa bra ye sunsuye bia etimi emamu no ebi wo ho na anu tua no entue ye nti no ebofa wanum sana na omna se ayekuro obi wo ho na ne bo anu ayekuro wo ho na yam kura mpo dwan ho ye ka cha se bra wa hwe ye bedi di wo se asesa na wo se kura mpo no nu fie bia no na etutu obi wo so na ne se no so ebubu me so ne nyina no tabita eho na ye to ase ye se dia se ye de ne nkwa nyina ya sa no eho ne ye sa hye ne gidie mo kena eho ne ye sa ma ne enkwante no fire my 0260 0260 19 62 19 0260 19 62 19 oyini ne enche me sorry na me ka kire obi ase now there some betra ya na say dey ya wusi ya minute no 5 minutes ka wa ya de kakra mu na wahini ni me ka kire obi a ye kasei osa yade edware ne so yade bone papa wo didi aboe when didi aboe eniema eboa ema digestion take place no wankasa wontime mfa bi etisanka ne abrobe ne ade because of acid na ewom no wo entime emwa mesraw so pesa osa na ba bedware wo so emfinhye pinie no yetimi tu ase ema wo de a eniema nkwade na baabi entu sika emfa ngo eye tabita clinic eho na ye kanfo ede ama wo make sense so no ebia na wosa enase wo liver no ebia na ehu dwumadie no enhyeda enkoye mesraw sa no ene na eboa ma de bia ekwo ni padua mu no etimije eyam esone so no wato ede ama wo brebo no acha ma ni padua nkaye no na ne nyina na ehu dwumadie no se ankoye a wanhwe ye niam enkoye wo ni padua ne mu eno na tabita clinic ye to nsafra wo sebra ye de video wanwaso ehwe wo ni padua ne mu efri wo tiri so ekoka wo na ase yade bia ya to din se yade ye wo wie yase no ye to ase ede ama we ye nsrosro no ye sa de bibidro kan ye nananom enu ya hodo hahama enutane no sini ye ka bom kan tete ne ye de ye dudo sisa bi no mo ba bre we na mete me ho aye dendenden eno na tabita clinic ya fa be for kwan so na ede aye ntine bra na ye massage won so enka ho ye nyema oni padua wa won ka se mobuo wa ba bi africhi no ye ka cho se bra tabita clinic e wo so for alignment hwe ni mu ho ye de adro be kan ye be massage o physiotherapy kwan so no ye betimi atretre wo ama ne nyina akoye e de amount so for alignment hwe ni mo ne ye wo enkan ye wo Madina fast for bridge na eho ene ye wo afe wo de wani kire mu takwata krade sunyane so so ya boya ka kire na e wo ho fra ye sesi a 0260 0260 19 62 19 0260 19 62 19 wahini ni medase na me sorry so da bia ya seta John 1:2 no ye dija ya dofo nyina ye se odofo ye bompa ye ma osade nyina mu no ensi wiye na nya hoden se de esi Ukraine wa bra nya me ya adoma wo china da wutu anamon ede wani achemo so full alignment tabita clinic ne etimi ahwew adwo apomden so esi ye ama wo ye da se tabita maame tabita kum soli ye na baby ameduro no akola ne besra maame na chi nti ye be hwese de krimi no ebe koso merafo a wo hye me sompa ene wani gusue
ya gentre ha wo man mu ni abrochi man mu adofo amudi yachi na enra na ye world mama C day birthday enra na oba akoko mama C mo fa ne to so mame agudie kokko enra na mama C na wodi na woda mata de ye hyemi fefefe ye friend 5 minutes to curfew akatapori what to dino 5 minutes to curfew akatapori ka chire obi mama C pictures no we ya vanguso epam chow mo fanguso ka chire mumusa ne mayen na ye kwaba ontumi enkase wonfa mamusa mumusa ka chire ne mayen ye kwaba ne de mama C aba beto so pane chew wo ba akoko obi aka na no no ya fa ne to so mame anie agudie ewurade wo ba wo numa dwuma no wo buade misi mama C jeutu wo ba da se buru wo wo buni pa obi wo onima dwuma pa so ne attitude nye eno de enche kora wadwuma ne ubegu because some me ba ya wo de ayeme no me so me de wo beko sanete ba mama C onim kasa obenya ho abotre obekasa ho kama de obeye wo oba vefe do wo be emi shira wate awuni yi na wodi wa wodan enra na wodi na wodan enra me ni nyina o se ni wurafi it was in wurafi kora dan am say mama C enye hwe so ko kaka dere ko S5 obi me dem ya dwene ho ene S5 na wodi gu ho ani mo ase no eti mama C ene da so no pa matade maame D4 eya idru ho na wadawruba approach for efe mo se mo pese mama C pam kaba ne mama mo wodan na na mo nyina mo se mo pese mama C pam kaba mama mo e wo no da so me de number ne betum na edru ho a maye eda ase oda Daniel ene wo se fenku ni bra na ye den wo se me fenku ni bra me se na chima no timi ni ko se na chima no me se na chiwi ya no ka me to onom na wo se me ntenase how dare you God what's ran a chiwie ya no and was it maintenance so ya kora bone ada na wanyu ho anwane Jacob Joseph wajin hu dwane e wo ayi enchem ya maami Zuleka wajin hu dwane wo Zuleka nsem na wanyu ho ada ne ho de nche so wasi meji me ho a obe pam ma frifie o frio kola bone wow master ira kodino ebeboa ebe free mu a odi ni ja kola ketua ufo ejapade o na abebie so free ho kono ho a kola ma ba munye Daniel hwame we ye jara safari o jujum kakra na die na otumi nya akokudro sa nti wo kan woto ho na ma wodi ewe mu akọ wranso sen da uroma o ma me kan kura kire me we kura baaburo acho di me ko wranso 5 obe kura fodi bi a che 5 rounds 5 rounds mbi wa wodi ni bi ade to wa to lukusedi ma me to lukusedi ma wo no mo ye ebi na ato abranti wo si wo kan wo to na ye den Daniel oka akola ukun akoda oka uto na yeden oye woden ka meto na me shenika no de nsa ofafa na me se ma idea na we no se me kama no ntum ma kama no ntum be pam me to anse a wajake ni nyina mu no utimi jake asiri tirase ye asere me bana sere area city etia ye dai te won ma no so me be me na me se ma idea na we no se me kama no still no se me kama no ko ni me koso ani antimeli ni na di obewu ne etia ko na kosi sei ti na me ne plus wo empa no so no se se ma enye ya obepam me mama ko usu ni ba bi ko na se we give you in eno ma no ne da impressing prena 1 2 3 4 what is so say 5 in yam say kan na yam ahe no eti eko den to ni me da wie ye no me ho no mai bo ha ho no afre me nko no ato me wo me yankasa me de a o mo de ma me se me nnem e wo fi ho no no ato me wo ho no na ti ase na ware no ese o master yire ana wanyi dodo obetimi awo
Pacho ma wo me. Ti dia na asie me ba. Ti oya me sa no, me so me mpesa ya na me di areho mi mu se ka me maame a ko nya me sa. Na se nka maame ne papa ti asia. Ka sa antumi. Ti ya na me di areho mi mu sa. Ti hono na se me di dwane fifi hono. Enti woni mu maame na wo maame woni mu ne ho nipa busuafo bia. Pacho de. Wona na be ma no wankyere wo bibia. Bibi sa no ono so ka je mi so metena o mo nchen no. O ma nkyere mo bibia na mo free. Na se wo maame no papa ne betena papa na be ma ne nchen papa ne nchen. Te hono mu benyinsen wo. Ewi asini. Enti se wo te he. Se mo asafu. Hwan ho? Asafu. Hwan ho na wo asafu no? Me ni obi a hono. Boys. Pacho ase bo a bus na yo park hono no. Mo kwa kodemu. Ah! Na da bi odani. Weri obi se fa wo mu na da demu a. Sa ne ka wu anya bone. Sa wuti firi na wanya ba bi ada. Ana wo mpene sa. Pacho de. Ti no wa firi fi ho no. Pacho. Eme bin so. Mo atwa mai so. Akwada hu ni padua bamu wa fe bamu wa kokko fe. Na bamu wa beba out to say a wo kasa no. Utim se niema fono no. Oh! When you say me sika asem nya nka ma ha dan ma no. Oh! Enti wo dida basim. School na went me anko. Adwuma nso a wansua. Oh, nani atata ni su. Yee, o ima se wabunsu. Boni koso. Too much. Hele mami kro. Baby kro sa wo hyen a. Si utrase wanim kuya sie mu. Bia bonte na kofa bie. Oh. O ima se wakasa. Ohini me dase. Yes, mami ni number me ma em say we register MTN for na twam. Eti ati atom. Ohima akasa. Ohini me dase. Ye ba ya asemi ya reho na ahometi bebre. Esanse wo hwe sene ono awatutoma braboni dina ba beduru a. Em se nekra ne da metimi akase wapie baabi a ehu ne bibie ni mu a watimi afili free say de hante no obetimi adesan ye me ekoso nkrofo dem mo bam say wa seriously na we kra na nyame adomara kwa because oye be ma say no possibility ni say na nko betimi aka nano atum na won ka ho asem no ka aya na no odin unse ma no na ya na ne ma sei ne ta di nkomo bebe ma sei die eye wutu se bibi pam na kasa sa na oyini mefa free ni say ye papa no se ne na wo kan ne elia na ye na na wo ne ne tena ye no wono die na na fam die ne say se ma mi ni ho a wafa no de na ye ne die prekope na sane da bia wo kan ma asemi a eduru ba bia sebe ya na ema wonkan sanya maame no a ne nana ba na ka akwala ni fie prekope ene ba bia no wo no enka ni kwan senka akwala nkokọ ne nam ba bi ma sebe wo bi kura beto ne mo na akora nka mem na so twedada se twedada anye nyini dodo twene ye twedada nti no wampe no kasa mama na nyi ntem kura urate tin wadwane run for old his vagina no kura old vagina odupa nkura hunhuna nipa eri antemele ne de obewu ne titi be for drinking o adwede ga seriously oyi ni ti se ne na unua meka no maame no enenne waye akwala yi boni bebri esansa akwala ne de na nka ne fie a ne ko na misre meka ye maame no mpanimfo ye papa no ye nuanom ya hwesofo senku obi fa obi sebe ne ba se wafa no mofra bre mu tete no a enkanye boni o
efiri sɛ wokɔ abrochi memu a enipa ne bebree kra na ye wo madwene sɛ wo mo nwo nanso so okwa adopti obi ba no atwete no no wade na ye ne de enso eyie enso ba ye memu a omo kra sɛbe kristo som no omo nkukuru ne sɛ apakan enso aye no wọ́n mú kúrẹ́ tì mí yẹ má ni yeye ní ẹ̀yẹ kristo fún yìí yẹ bọ́ kristo di asọ́lé dẹ́m skul dẹ́mu edu kwasi ada tókúrẹ́ bí àwọn bẹ́fẹ̀ mbíyà wọ́n nyà asomdwẹ́ na yẹn nsoso ni yẹn ti sẹ yẹn ti aseɛ sɛ yɛtumi fɔ obi deɛ na sɛbi yɛhwɛ no ebebree ni yɛ ni yie ɛno koraa no wɔɔhwɛ na akɔlɛ yɛ wie yɛ ne afrɛ no ne aka akyerɛ no mekae mmerɛ bi baako bi a na minim obi abɔ ne ho ka na awie yɛ wɔn asa afra akɔla no no waka wei wo ka kyerɛ na akɔla no ne dɔ ɛwɔ ne mu no ɛbɛkɔ ɛno na yɛ saa ɛno na yɛ aberanteɛ yi a sɛbi ɛma anadwene nyinaa ɛyɛ no hei a papa yi wu yi a wɔde eti si abɔnten eti mesrɛ enyi nyinaa na sɛbi nyame bɔ yɛ se yɛ mɛwowo nyi nyinaa o ebinom yɛ hwɛsofoɔ papa a so ɔmo mɛhwɛ nkurɔfoɔ deɛ mu ɔmo nso enya baabi ntena te sɛ akɔda yi ɛsɛnke yɛhwɛ ni yi a nkɔ no so kebi anadaakye wɔbɛdi yie no abaaba bɛhwɛ sɛ abusua no nanso so yɛyi na si abɔnten a maame nso so ani kunu kapentani wɔno nso kɔhyia akɔla yi sɛ mɛboa akɔla yi na maame sasabonsam wɔno kora deɛ wɔkyɛn ne nana aberewa no wɔno nso so anya kum wɔn ho aberanteɛ sɔɔ no kɔma kama sei na wɔhwɛ dabra kora yi twam kɔba da bia sei wɔhwɛ ne sisia na wɔsi akora wi wɔyɛ akora bɔne akasa wohwɛ ne sisi akyi sɛdeɛ ɛsi ayɛ den tawe na ɛne ne kwankyi na wɔbɛtumi ayɛ bibi ɛne so ɔde kɔyɛ akora yi sɛ yi o na mo wo nso wati atomu wɔn ma sɛ wabo wati atomu pa o so anase kɔ kyerɛ ba deɛ na so wutire ne na afi me kama no tuma wo se me yɛ slow dodo me bie ma no so no so na nya nwanwa ma wɔn ma sɛ wabo adi abame yie ya se kyerɛ sɛ nwanwa sem sei no obi akora yi wɔyɛ na akɔla nso ehunahuna no sa de na nyi sɛbe na wɔyɛ virgin ana no wa for bada se mi musa no afa ti maami na break you virgin wantumi anyina Joseph virgin Joseph wantumi anyina yo na se nka ayere ho na wugina Joseph enti wɔyini ne sɛ ne esitia no yɛsrɛ yɛka empanimfo a mo ne nkwadaa teɛ na mo sada mo ho kɔkyekye nkwala ne wewe no yɛsrɛ mo ho mumma buo emra mo ne mmɔfra ne ntem mo nsi mo nam etwese baabi a ne yɛfa mɛma mesrɛ mo momi hunu baabi a yɛfa bɛɛma ne baabi a yɛmfa wobi kɔ obi adwuma m kora no ɔkɔkye master na we ɛso adwuma kora kye master ne we a adwuma no ntimi nyina eti yɛsrɛ mo a moyɛ saa nneɛma no nyina sɛbe munyae na momiɛmfa akɔla yi die ɛnyɛ afutu ɔhene ni wadaroma medase Auntie Mary ɔhene medase mebravo akora nso kora meba o Dani Opoku ba na me ka se wo US no wo simenu na di fonso di simenu sa na ode Dani Opoku yo so ni hele anani age meba preko pe Dani it's unfortunate say sa ade we ato akwada we na oyini woni me ade a na so wo se ontimi nyina ade a gidi agya Abraham went to me and you tamma no or fire. Bombs. I could have to me, Agina. Did you agent to me? Danny boy, na a young boy say, I can mem has so Africa how adoption, abomination, a dear be I say, yechi. Yechiri koko na ye di ne mabi saa but ewiase na da hwe adofo amutie me muntie ni esi afemu o ewiase ya abusua o ewiase ya abusua na je se nyame nim se ye bedoso ena ye wowo ye toto musua mu se de be ya ye benya emwa afiri abusua krokro wa no ho na wiase nyina ye abusua
enti emfa ho ne obi bekwa kopie ne obi a obeba beto wo nsam nyame de na ma se abusua preko pe enti sa akoda bi wo bi a ba bi na obi ko adopt no eba ne nkyan a wo be ya abusua ni preko pe na minima de kora ya na ha ye sa kwan yi so a emma se ye duadua mu na ye hu se enipa ne nya ye moja director se ye yi ne to twene sa na ekoye akoda de to the extent say ne nua panyin ni mpo I don't think say nya maame na nka onim enuafo no say nya maame na me ye sure say nka omkro omunim say akoda yi oye adopted sa anka o ma fa ne say omunua to the extent say dan ya de ama o mo no omutimi nya akokoduro ekoje dan no what a wicked situation so enti yesre adofo no mamutie yakoda bia nipa bia nyame de ne beba beto nsem bia ehia man kyerɛkyerɛ mu me se wiase ye abusua na mmom se de be ya ntie na nyame akyekyɛ yen agugu baabi nti obia obeto nsem bia se wo ye dai wo hwɛ ne yie na de we ya mama hu say there is nothing secret on this earth there is nothing bibia ni wa enti se wo ye secret ade bia ya sa adwen akyerɛ yie said dia akodai from enkoda brem na ye kata asoa na etimi bie ya ne de na kire say ya akoye say dan wa aso eninti bibia ye no ye hwe ne ye kodum pempen so bi na wo say wo bie so ma nipa ni hu no ote ase enya nte ase na o hye na komaden a enka medwen say enka ye mie so na onhu ni situation na de obeye no onya ne ntem because akodai is unfortunate se baby a okote se onye moja kan no na anoden na wo ye oba nso so a oba kunani a wo kunawu anka wo sa wo so fa akoda ne se wo ba prekope na wo timi da de we de se nka mesra mi ko nka mema na ayo sa de we de nka mema na aye na akoda ikra osi we se be wo da so kra ne ho da so ye young edie pa ene bemma akoda wutime wo no wobetimi awo no wutime ekoye ne saa emma akoda ya brabo abo nsensa a chesese na wutimi sa na ni wu ne ho mi a me hu me sense na ni wu ne ho saa de na oye no enne wa fere ne ho pa sese ope baabi de afa na nyame enya oboafo wate nyame de be chew na ode wasi yie me da se difo judge we dey come wo skaka kraka mo se me wo dan wo asoro kwanta ka yen o ye man and say me tum fenzo me couple dan kama 2 bedroom to tamba na nso yenhwe e bia na me judge apeka krama me de be ma wate no akote na jaya bro chirefo e bia aye na ba na judge wo dawro ma se me mimbo metu we se me koto akra mo na ye be chimi ana ni anje o say o ne se ma me ne enkoto me asemu we de we de wo dawro ma me enche no e wo de mu na to sanye da ko asa ne girl there be say wo de kato ni mo na say na be ne girlfriend how many years Daniel yeah on not drink cranny how many years 20 de wanyini there will be o de ka fa 60 years oh 60 be wanyini so ko fi o me say 1 year say dey na papa ni wuye e na ma me na wanya 1 year say nti when so ko no be ka me ma me jaja pass ma me ne pa because ye ne ke be che na nam se me man ko na etimi etetete nkora eti so muso se ma binom se ma so etimi kamusa wo ye tontolosia agbani ma me panyina ofa akora na mintimu musa wo ye mintimu so ye se yana so kuntro wa judge emu ya na emu ohwirem duro sin say ye ni buafo wo man ni mu da bi we say ya bro kire baabi a akora yi ka onye oni ma me kora na anka wo baabi papa ete say ye bowre ye kuma sasafo aya ye nkura 12 years to 20 years aye 5-6 pe no muji o omujirem wo ko hwa akura keto asabe ne ho fe ne wo gina wo dan pa chaws wo gina ye pa chaw wa dawruma wo de aya fa mi wura ba bi o ma yesos yo mo ye ayi
no what charge so see the down them 10 cedis pay ai what the 10 cedis in mana hey ele actually wa no opagya na ba ko de sika no so wo de di nkomo no oh ye ni boafo enuti ekoba se ye ni boafo dia se ya na betoto yen se ya na judge e ma binum o manu otoro ema o manu otoro turo sinse secret pa na nyo ba na dada if Adam enyo ba Samson Samson ana turo mu oso no oba be se na koti aduaba no ana odi bire no obedada no na kay secret de kama ni kura de ko nya boafo de obesumwo sa oni ba bi akọ ba wo yire totwene abrabo ye wo ase de emugya na wi ni peduanim no asasesa bibini ya dwi nyina sai yentiase obi agya no yonko a oton yonko wo nya no yonko yekuku no wo nya no yonko yese no ade ni namu a ade yesem no yekro but enye proper to God emwa nyamesom etije bi yin ne so dem Pentecost Anglican Presby yin ne yegum na yesem ko enso so adwe kuta ye no enye Kristo adwene hwe ba bia bofo adwuma kwakoduro woye international big woman counseling yes akwa wo hunie mo akura keto wei one for bad wo hu dwene adwene mo dwene ya bo pampia obatan a wo ye obatan wo efri nim kura bebepim sabri ya wonya no judge woni ka wi mu ma dina kasa no aye ahimfia ka siget no boho ago no ko peja kwa keto we dabi ma se wa mami kasem chase ayem yese judge se ya chine nyeye wo dia kro na wu wa mane kra dwane number so atia to mu no why sabo frei na nyese nyina ka kushim abofrei wa wina emna nyese nyina ka kushim sana o se na kwate yes we should make us say run 4 eti adwane papa be pa no de makwa di ye en o sirisi wo ni wo wie no asoso mo na sapaja wo se da ka shem ye ne sama abofrei ni komu ka senya yi na me jage se mi anche se sai o man pani fo mpa cha mumla hu because we e divorce kilidi antoli handa obi okunipa woni wo ina se eti jage mi kan se adia ba mi na ye no wo ye zip oduma libia no be kan kilib wo de we so so dia ese wo ma na tintum adia ma mi na ye emu ya na me wo fa se kusawate kose emu ya se bi producer enyi kure ba be maso kure nkronwi enye nyiri yi to te yes enye nyiri yi na ka benya virgin bi na ka de breakere no wo di bon ho wo di emia asem ade ko tabusia e wo de abeda yen se akoda bi ayira na nipa o kasa akoda na ayira ni telephone number ni 059 9117051 wasi dwun busumi ne da na to so 9 wobra na abanyumre nonum akoda na efre no amdala imoru wonfinhia adu nsianse ne wanyini na ahusuo ne yetuntum na ne tentene abasemu 9 akiri ponsia ena wodi apia wani atwa ne so a wobetimi apusu ahoman 059 9117051 na yene moni abusuan no enkasa abusuanfo yenkwa ahoma ne so na asemu yi die eche me dobro ba 0551931931 0548931921 pacho ba so na lo radio set na TV no so na olu na maye hello ma you good afternoon oh asoma mo kan de mo ra ho na mo ka me ya ada uso obi di bia yo anya the same one by akoye bibi sa obi anu ne sina uni na ape o ma mi de uni abeka so ma so bi mu da kafra yo hello Pachodin baby akasefri hello Udi baby akasefri chame kasefri bute yo yankwe
Hello. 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 Pacho din baby akase free. Hello. Pastor, good afternoon. Afternoon din is afre free. Because first auntie Achim Krofa. Yo. Ah, na dia me wura ho pa. Ye me abe me yasemi. Wada woma. Esra samum wano. Namu you know. Hello. Hello. Mamu tie mo ho sa. Esa mo be ma course no fa no ayeya. Ah, yo, hello. Hello din baby akase free. Me bacho make a social cape course. Yo, Me bacho me de Constantine. Me bacho ewie de me ra ho pa. Eti be mu ani bi. Nti me asema mi bi sa no se me anka. Me ye den. Ewie me ka social cape course me pesa me boa no. Na me de ne tu adwuma me sa mo mama me ho kwan a. Me na me mu wia mu ti me frɛ me. Gina so ne empeke o number no why? Mpacho yo. So gina so ana Resford da benda en wo be pick number no bobo hwe na choro bobo na krade enu ye chua ensem no bebre pick it. Hello. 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 Pacho din baby akase free. Pacho ya usi a nkokọ. Yo ba ya enko. Da bia ni mo nsamo bola. Na bia me ra o. Yo. Kwa mo wa pa wasi so pa na o hu sta bia we. Ayo be suro ma na sa o pa no ko aka o ba kra bia mo. Aya we ko pa. Ebe sere Sompa Nkomo no na we. Hello, Auntie Cape Coast. Auntie Constance. Yo, ya fa o number ni wi a producer be free. Hello. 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 Udi baby a ka se free. Mama, you is me o fa ko beria. Eh ma you ya te on kache. Belated happy birthday. Belated. Thank you. And then the unfa ya ne de nyagoro. And then the mom say wa. Ale wa lai. Ani o. Ya te on kache. Na ni and then the pass mu ni. Le wura o. Na the woman say enya gabo abran nkwa na ohunu we yo. Efia ebi obi kwa o we mmebi wo na mmarima wo fie ho no. Se ya tu ne mesre de dre e kwa ya be fa so betu na banki esu adwuma. Na ya to de kakra pese mo ofo so kakra bi na be da because akola bi aka wasi aka ma me so. Now so na penti do say me enya psychology bi no psych because of put me trauma. Ade na wo wu no onye lawyer virgin ene ma ni aye ne sa it me stress so but me journey club studio baba kan na onya kwala ele mata na no ko su pa say me na no na okot na o me first no ni ma no ko tan ni de ni na nkasa na say e bi a on the room say ne na na o mo ka che ne se o free free so on the room say ne na ni o mo until so o mo ka se o free free o e ti no kwato me na se mo ya re so point we dem stress the stress to fi akwa we dey be tada me fire e ko bi a be so so be do abanti bu ani man na ade be sira mu nyina that's it. Hello. Ain't you na. Hello. Hello. Udi baby akase free. Ngata ngidinde Martino me kasa free sankore. Yanko eja Martino. Ai oni ni emema wo we de mamini kan ka emema ye bro. Enye di dia bro ni ye bro like emema nkasa maje mu ahun se ni dambo bia o. Emema we enia ni eboa bom ma ne mofra ho ban mpo ne mo ho ban. Nti emi sasa wan ene boye ho ban. Nti de dia na mo kasa wo kama mema na wo kugugu ma so na enye ni sa o mema nkasa ye ni kama fo. Yesu so ho kasa nti boyi. Sen kabema ana kaboyi ya baya na sabema yi ekubema na kwaye na die ma mi ye die bozia enti ke ba no nya 20 ken ka san nya 20 ken ka san wo nya nda yi oni bo ne de na ka me mo na mo me stress abwa form 1 na ye man baby na
Odio meboa. Yedase. Hello. Hello. Are you with me? Do baby akasefi. Yeah, me kasefi kwe kwetia. Yo. Boy na sem na ye me ya pa. Ese. Kwa kwetia dase. Hello. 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 Eja odi ni baby akasefi. Ba se me kasefi we bi ni. Yo, what your foot you? Buena semede ya pa ni nyame bia be yo kia mano o fi bia ne sabeta Amen. Na mama na bia yo na wanye ni yi kra esen kom ti me chi mama no wanye ni yi no so no mo aka sem ne boano Yeah. nti ne number ni si na ho ye yele na fa me nti me send it. Yo, jina so a producer na ifchiro why? Okay. Me ba cha production line no. Asem bi da so. Wo pe kamafo. Oje ho anje a production line no nie. Asem bi a da so a yetete wo no. Fabre ye nsi nkonya. Titiru ni ade hia mo won kwansa atewbu. Amante tachiman. Kentampo ntemu ho no. Na free July. Bola etie sim 90.7 Timon 0244 809 641 Obi asem bi ha on fresa number 0244 809 641 na ye ne entwetwe nkomo. Hello. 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 Boy. Hello. Good afternoon. Afternoon. Di baby akase free. Mpacho amakasa Cape Coast. You aunt o te why? What I say? Yeli teu. Boy na some no no I am Nanyen. Yo. Hello. Hello. Pacho din baby akase free. Mpacho amakasa Cape Coast. Me na me frère na mo se mo beje me na ma no. Ai, bobo ma no. Mpacho 024. 02438. 52 075. Ai, no ano no wafa. Mpacho yo. Yes. Yo. Hello. Hello. Udin baby akase free. Na de plan mo kase Cape Coast. Yo, Auntie Pearl, ne Cape Coast for what is mo? Young boy. Ye nya bele pa ma na aboda na. Kwa se so na akodi pate e ma atanfa wo be tuma. Ni ko train no be. Ya kwa ka ta bo pe so fa me dikiti pe mo wure. Na alo boda na. Kuku sister penyin wa to bomb you. Hello. Price so. Who ka say? Boy na sam ne ye me ya pa price so. Yo. Boy na sam ne ye me ya pa. Yo. Na we ebi to me mri bi ekwem. Wo so dwa utumi je wo ho ana awdi wo. Me ntimi anje me ho because just say odi emu nyinala. Mo so. Just say mo pe bibia hele. Hey, we do wo. Na prayer so mpacho wo TV ana utie radio. Me she TV. On the channel say obi a me ka pe na wo. Na say utimi ye me saa enye. O tell me say ho no be tell me say enye me papa no. Na me ma me de me be ware papa no. Ayo. Nti obetimi arre me. Say do obere. Na me see you. Ntimi anje me. No creature di na me so on me die. After the following day no san buy no. O san say you no. But the next one na today you kwa ejuma na be fifi de dey you no na me kan ye. Na me de komo obi. Ja de sign no san ye so oba no. Na chere say ni nyewi on you no. And I also need to meet me no. Or your papa penny meet me a piano. Nti o kan mi si abonse anajo. E ma me ko nam enkan. Anajo na obi ne hu me. Iba Kafra. Hello. Hey, Bonnie baby ase.
Udi baby akase free. The bacho me kase free Accra. You Accra bro no be so mpacho. Oh no me me pass in the table ni kaka. Enya ma e di kan ye ni dan mu Bible Spotify ni ye. It is how buy all to the new on the nano. Enya di a chedai ni woma e ka ti. Na fi to advance no make the next ni so. Oh yeah, very careful say we be you. Oba ye o de ni ba. No, so the one kwa mani. Enya na so buy the betu di to. Yehowa body no enti sa but oba ye de man no agenda to be the name on shop on modern do be shini ntin na mbai ebusude yakopon boy ye for me. Yedase. Hello. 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 Udi baby akase free. Bachom me kasa free boku. Yo yankoi. But mo to say Yeah, who ye? you that's you any majuma moye no. And you are hopa wa kala no asem. I mean come back to some come pina kan be ja kala no. Yo, na ko boku. Me free boku. Yo, ye ne be Me kasa. say no ba me fia enyanka me tete wo mo ho no. Enya yi ti ka me de bia ba be kire me ho na ka ma wo. Yo. And one storm never to be an offering. Yo, yeah, that's Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon, by my din baby akase free. But I was from my niece, my cat is the Cape Coast. Hey, in the Cape Coast school krom fu when you are below. I see a boyful, Cape Coast for young boyful. Oh. Take you away there, Mammy Moya, 1 year. Auntie, what do look at a person in some or your daughter? Akwa desa be no kwatizi ye opapa. Inti mami baby o bia won hwehwe na won chen. Ade wo chada dawdam. Leza ma fa ka kaba mo wezi ma. Ante akwa de no le do ye wo ya la mama ka sama beleda. Inti mami won hwehwe na won chen. Ade wo toto flotu. Leza ma fa ka kaba. Engine da wa da wo to them. Amanfa abulumanku. Fue woman yard ablo. Amanfa abulumanku. Hello. Hello. Me radin baby akase free. Yo, if I'm just to some crowd, if I'm just to 111 because if you don't go off Central Region. Yo, that's the leg my palm woman, the Ghana mines, the Masapa, now play, not some of your papa. Momo dia se mama ne musu mwa ko hwe no se no ma mo fe ne nkoko mo ko bi owo na mla kwa bi on be fe bomba kwa because ya esa na kwa no dia tete esa mu wa dia kwa se nyina bomba ese bitumi ayen mu nya ni be fe ni abo akra no yankopon ahira kwa no yankopon kam ho be so ni bi. Hello. Hello. Ya dia na udi baby akase free. Ya friend o sebo su me ka se fra do aso do no. Yo, o say ya ko ya. So ma me ba tem tem busa ablante ne se na wo ne master ma ne ese se na so no one hwe free fit ase na ne master na wu. Ne master na wu. Okay na ma hwe free fit ase nti na me nti ase ma. Ne master ni wu na ama na akwala na ka fie wa na yire ne ye ne sa no. Ma me no o e be fo. Yeah you. De mu no obese wo se akwala wo hu akwala da ache. Na obese wo se akwala da ache the reason why o ya akwala ta no. Na the area no ebe boni tiri so na pampa so na be tia ne ka. Ama na brabo no na brabo mu ate we da se munya adwuma. Hello. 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 Oba ma din baby akase free. Yo me kase free maku. Yo yankoi. Abema na se mo bo pa. Na ni ame se mi se be ma na yes abia na ke bete no. Enti ma me no mo de asa mo bete no. Ye be pe no ye nya no. Yeah, that's Hello. Hello. Would you baby akase free? But I'm Kasafi Bushan and Palm. Yo, young queen. The friend is 20. The friends woman. So, where your mamma is, and Nadia, and Manami. Wa Mamma Bosua, now it's say a beast of that.
nkɔkye no because sɛ yɛ bɛrima na yɛ saa nneɛma no anka mekɔkye no nkɔkye no ɛda mo ase hyɛ da ase yɛ kesi asi wodi ne baabi akasa firi hello wodi baabi akasa firi because free ntom se yɛfrɛ me kɔmnapo yo japo ko yankɔ pepa sɛ mepɛ sɛ mebusa bɔɛ ne sɛ ne nana no a ɔkɔtenaa ne nkyɛn a ɔmaa no hu sɛ ɔmfiri hɔ no ɔte ase na so no ma yɛ fifiti ase ana wawu dadaada ebi nso anka ne mma no ɛyɛ dan yɛ ampanifoɔ deɛ ɔmbɛdi ho nkɔmmɔ bi ama ne mma no ahu baabi a akwadaa no maame no ebi ɔbɛbɔ di ebi no koraa bɛtumi akyerɛ baabi a yɛbɛhu n'abusua koraa kakra yo yɛda ase anhwɛ fifiti ase hello din baabi akasa firi hello pacho din baabi afrɛ me firi akwa ma wone so kakra ne nte wonka me kase firi abu akwa ne me sɛ ne sɛ sisi akwa no obehia deliverance pa bi sɛ maame no ho papa ntimi mu that's it so da was pa hello Afriso hello good afternoon din baby akasa free ya kasa kepu sala na ya aka na afen kepu fo ya na anu odi no ya nkwa ya fede ya bisa de na branch ya na nkasa nda no onye ma mere badan o fu besian wan sel ni ya man sel na ne be insti wani uno wakana timu ho so amane na obepam na si abonten maame anse na maame na anya na won hwehwem ye yo maame na anya na won ye keep ko sufu hello udin baby akasa free hello udin de say free he maybe Atta Mohammed, Mekasa Free Bouquet, Savannah region. Yo, yankwe. Me pacho, here, Mamma, and say, or Yima, or Bending. When you must say, any one now. One now, small boy, dinner. Yo, me pacho, the Mekasa, me say, your way, and a bonnet on your name better. And to a mamma, Mukachina, Yamin, Mujan, and Yamin, Katanchen. Yeda se ose me enchi no nya ne manyame na nyame ankasa nche no yede wo frɛ dwumadie ni nyina si case number 2 watena se yenko computer so adwadie mra na fei case number 2 no yemfa nhye so ne de yesi ye pa na old Thomas kontu say de ano odene abrewa adwono ano odene ai yen kohwe de yebetimi so aye na fe mo pese mo te yen kan no pa mo chewa production line is 0244 809641 0244 809641 production line no enie ni wa mama ni ma yefefefe eye ata ai maigam hair ne bata na waye manim kamei ni hutwa se pesa ta be sisi wanim mawa mi opposite ya abronsan ne so 0242 347 417 na omesisi ebusuafo ma yemfa ade papa yi mawo zpay to zpay sikasem nkrato ya de akoya de ehu ewa oman yi mu na de ebetimi adi ho adanse ama wo anokure wo mu zpay yi benya no mobile wallet no so wo bra obi di sika krade ebre wo na wo de asende wo tie na won saka na de efe ne se sika bia ebefa zpay so aba no wo chewo 5 cedis bonus se bro 1000 Ghana cedis a o ma 100 cedis wo pe we yi a ede na wo pe abrochirefo we dia mu nyina mu nsom na yema sapon Auntie Rebecca Mrs Amankwa Mike ene na nakua mo na mo send sika
maybe swing so no munyina mu nso saa number yi mu eno ane se ofafo na abedale *270 hash na wa press option 2 wa send sika no momo wa send sika no wo bonus wa na wonsa aka no we bere se ye bi anim bank 5 aboya pon bi ani ho maame ye nya kwa wo bank ha bi ani ho ai wo mu de wo mu gina mu twan te se spaghetti ayenya no aye wo mu gina mu eno ane se wa fafo entententem wo na wo kro no dial *270 hash o press one wa register na afei ID card se Ghana card probusa ho nsem kakra bi a eno anu zpay to zpay eno a ene de kresika o se eye jimidi me pacho abe ene ye kanfo ama ye ma me a wo tano so patrapa new site be ma wa ye mmerekete so prostrate kun sickle cell ni holy heart de ya anwene da se ebetumi de bibiduro atu ma me abe na am ye hunu se ampa ye de bibiduro tu fibroid wo yi se kankan etro na aje ohwo aboso na ama be matwe akohyem wo be yi se kankan kokotua tu ni meti 4 kontokwa ma me abe se fa ni nyina bedan no wo ba wura nhuhu mu no na mu no sa yade me pa chaw friend 0243 345392 and 0506 460208 na ni ma me abe entwetwe nkomo ya yamutim hawo woje wo anyi ayamutim ya kye awo ene yete se de wo ka moto na wo te so no ani ha na obi bebom obi ri bebopun me hye so nya na umpie and ye bebo aw pa traders charcoal powder bidi adro yellow and black me pa chaw se wanu ma wudro person bi udi gu nsuo mu no ya wo na wanya wo kra na o strade boni e cholesterol sisi mo gentri ni mu eyi afiri wo me pa chaw wanu ma duro bi e overdose owuo gina wo pena no ka ho fa bi gu nsuo mu na no wuntumi ntan ya wo fura yi kuntan fa bi gu nsuo mu no halitosis en mu kankan ne se proye paste no a wo de odi twi se no se bi gu so na fa twi se na fa bi gu nsuo mu no wo se pai fita no wo nim so ayi hyehyɛ be ma oni padua na ye fefefe afi wo ye mu bubom na wo bu fa so no eno so num bi a wo kɔ wanom sabro so anya hangover eye traders charcoal powder ubenya bi ewo Freddy Men Danny Herba babia ofi na Misty babia osa ebeka bi Universal Natural Clinic ye entrini no mpemu adwuma se wapo so wuntini mu twetwe wo de wo anye wo nan no ba kwa ye tentra che ba ko no mpeni katwi so sasabro enso itutoi anase typhoid ojejew ni nyina universal yam kro ulcer malaria yamfa ni nyina nko universal fidie hyew yam niam ni gu afidie so na ade wani hwebi de ade onan sisi nsuom na atwu ni padua ni mu fin na ade wani ahwebi ye waton so S line bo nsuom wa fra 0556 244 102 and 0200 158 272 nani yene emo universal tabitakum watchna wo ye free screening dia ma prostate any diabetes so for line ni alignment de dia no hwe kan ho ma me entrafie wo sabo no ha wa ba mu ya na utadua mu hihye usisi ya de mu ka adwe achima kwa ba bi ti sek ya lodu bi dia efro popo obema herbal treatment massage tuatua no atwa scan pa ya won crying firestone food bridge hwa so for line alignment eni ne dia no hwe takwa di sunwan yeginam frey 0260 196 219 na 0203 347 647 nani yen emon komo kanisa etete aduro tete abrempon ya yenim e de aye adwuma ya ye enso eni ye hwamoda kanisa ne yekamfo sisi yade brayomu haw candida syphilis gonorrhea chlamydia bacterial infections rashes around vagina orifice nebema blood circulation papa me pa chow ubenya bi Techiman ya wakenten taxi rank your name baseline pharmacy online ba so kaneshi Techima ubenya bi Kumase ubenya bi Okolina bisi heba dan heba Freddy Mens na fe PFA heba Okanshi drug lane Nana Boache heba ko bedia heba Richco heba Mankasiem Jeff heba Cape Coast Pina heba Uwas ebidro fie takwa sunyan calf heba and a fe baseline shopper who do no enyina mu unsa 0247 887 43
6 Bibinom ninya yaresa. Some mizo. Ye drink Miza papa. abarativo. Ye ya Ti wanum mwetimi didi. Kwa ye. Na miza no 5G no. 2 parts. Energy drink boa ma timi ye adwuma bre dodo a wonte bre. Mizo no de echen aduane ankasa sanse mu oduru. Bia hye fridge mu na chili ne tonsu ategu hu. Na mo minimu gogoro enya sab keto akra. Beacon supermarket sister say wa about our post office 0242 737 287. Mama Esther Adomni Asumdwe Junction, Baptist University, Ever Blessing from Poma Edrijama, Erade Adom Enterprise, Mama Taylor Fumu, Atama me wo boase 059 221 222 1452. PNC Ventures and Omanje Taxi Station, Yeni Charity Hospital Junction, 0244 560 765. Nasachi Enterprise as a Fabinchi, Yeni VIP car park, 0244 752 203. A fame. Also for Ernest and so or Buakwatano so Uber friend was 0201 846 997. Edum Pampaso E&O Enterprise and also a 0244 834 905. Manager Daniel and also Unsa Ebeke bi ewo ehwa overseas 0245 889 471 0245 889 47. Drink papa. 21st clinic. A hospital. We are the sciatica experts. Omabing. Utu asinchi tetewe ebusia. Yese anamo edi kan no. Ni tieti na. Na de onum tuo na edini gina kire mponso. Yaso ya hwe ne yaje atumu. Obi so sciatica onum nchen 21st clinic. Ye ne kofa bai. Tu asinti twetwe je onwanye opanchi. Niam nkoyie ma osisim kase mu hyew. Fani nyina akoda ye. Ye twetwe mu adupanom na gina wona so sebema. Ye wenhwa overseas. Ye be Alpha Radio Kumase. Sadana techiman so GN Bank danum. Omamu nyina da yato enkrabata no apete. 0540. Wadawo ma onu se sciatica for no. Eye tam no mu ye adwuma. Du kwa nyamere ma wo mu. Empentem enkase me ko ya me ko akwakopa baabi akọ nya botere na entini na se to ase no so mo nya botere hwe wan fe ma wa ebedum le boko na osisi kwa akochia ye 21st clinic sciatica expert. The number is 0540311311. Jeffran Company Limited. Eniema papa bedru. Papa efie. Enyasem na James what the name free German or the Turkey. Ya wo de aba be medwa ye wo wani aka obi wura adwa no pe ni wane me wo ne nye no keka no otobi bre ne bie ma wie ebre me pa chaw jacuzzi bafu udamu awudwa de no e bo nyumu e massage wo umpe wo pe de ben de time bo ho empa woda so ahwe ne bo ho awubu fu pa wa wo hwe watopa wubu shawa butu ne de ma akokọ ne de omu gina mu eno de gina ho je stroke che wa mfa me ho me pa chaw bo modern a so be kwa akwaji bi accessories ne cabinet unsa ebeka bim ya wadum any railway police station line ba ko so me pacho ba ko so ben Pacific man ya be Jacqueline boutique wa 0244 178 585 mata papa shemi e mama C papa bi ene pamo ye efe ya muncha mai wai muzi me pacho mo record no ye twa mama C no dey to start the campaign me pacho o pese opama yie ntoma pese opama tade simple casual wedding gowns funeral clothes ni ade nyina mama C wo Kotoko junction pokwa bna bobo number no yo mama atare nso no ohwe no osusu wi a opam hye wa omo ho ekwa na akọ tumi 29 nye otu na na aten bia fa number no de frɛ mama C eye 0543 370 005 0543 370 005 Kotoko junction ya mama C fashion obeye wi ya mo ni agi ya go computer jedwemra and then kwa majority emprena na Jeffran Company wama jaya ya kono san ebeye den and jare ayemi Jeffran Company Limited say jacuzzi bar wash hands basin bathroom mirror water closet bathroom cabinet any nieme pia sisi jare any Jeffran Company Limited eye papa
na ne po ne so dafo ye ne no atitwa no achi ye wo Kumasi adu ye ne railway police station and e wo line baako so ye sign so ben Pacific Bank aseda house on chain mo amo pa ne dudu amo atu ene baako eye amo frey 0244 178 585 J Frank Company Limited e jaye ne jade ne amadi ye ni sasofo Odofo me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na nia eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumasi wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum and will be the area to a bravo swam Sibra, and they have back in Quebec. Abeba, Matsiakanos. Case number 2. Vida Asari, Achimako Fodria. Why complainants? Accused, Wafata, Ejimesu, Wabwasi Road. Court. Offer you, Madam Yati. Order. Ye pacho bebre ya mame ya wo Bible ya wo Qur'ani eni wo bodu ya apede ehi adawro ai majimane fansani fan page akosoro eye me Vida Asari pacho eye me Vida Asari Mikura mensem Bible. Asama me bekan. Nukre trodo. Kontompo nka ho. Kontompo ba ko onyame boa me. Rade boa me. Order. Ye maame e frɛ wante a wo mamponten. Ya wo di frish yaka. Asase ho asem. Yaka asem no ye ma 2 months. Yes. Tam waso na wo srɛ ye ma ye ending. Enra wo ba frɛ so di sika na e ba ko wi aso se nsu oto. Sika na medu. Na ntetie se wo tie ye a. Senne ebekwa wiye na ochwa me yensa nka sika no a de wo ho bia wo bete yenka ne kwasem enipa ntire wiase mu nipa kwase asa wo be kunafo wo down completed building mu na su obon wa chini sika wo ye ba wo didi da tem wo si asase no sabi wo pem so e wo yo pem so la ensem a hwe be pie no enyem sempa wo de me say me yempon awo awie ya abebo ya bodi asem adawroma mpanifo awie de me ba ha anya boni bi benfie be mienu ni na me yese me pefisase enti mi wo ba ba ma bi a me ne ya adamfo e wo kofo odua ho kira de e wa gransu adu e na me betu na ni wo se ma ko di wo se fa se enti boy na okwaje ma me no ye frɛ na dance enti ma me mfrɛ no ne se bi wo ho de a wajibi ama me enti no kwase manimu ana ofrɛ boy no ofrɛ na boy ne 5 ene o se me ma me bi se wo pasase na half yesterday no se 5,000 ene o se ne da be na obenya ho no akwa akɔkyere no nti ampa boy ne hyeda eduru ye no misia no wo adwafo junction ho e wo se paase nti me kɔ me fa me sister bi di machi na me ba ya nti eduru wonom no na se paase adwafo hema ne nua be ma won na eton asase na ɔka ho ne ye no omkɔe omkɔkyere ye ne mani gye ho enti me hye omo na awotwe enti du ye na ma omo 3,000 na me hye omo 2 weeks enti erade adum 2 weeks na anu na me nya 2,000 na me sa afrɛ omo ni nyina na me ho mfa me enti kofo odua bra me tue sika no me frɛ sister bi ka me ho na me disika no hye omo nsem enti me di 2,000 na ma wie na mbusa se me no ka na nkrata asɛm ne na papa no so omo wo fa bi awu enti wosra me a me ma na otwe mienu na wode nkrata no bebre me enti afa abedwafo na di bi abosom be nan menya krata no
ɛna me frɛ papa na sata what years can say me pa cho 5000 me what tuye you nyina mean krata nso a unsanka enti me frɛ boy na boy ne se ma waka kyerɛ me sɛ tuya 300 ka ho na emom du adanse na odi manim na emom e machi ɛna m so da bi ebi ene na be me na bɔ krata na ma mfi sɛ me yo ba enti wo de agye na fa ma no na m sa de 300 ne ma no afa mpanifo krata ma bɔ na ne ma me ka papa ne se ye wadwuma enti me kotwa abro 800 gu so nti bro nyɛ December na mde mesi ni ko no se ma twa 6 inches ka ho na mse mate na ho odin ni o enti tama minya ase metwa no me ni mesi ni no ko ase ye kwa akwa ni etu foundation obi tu foundation me pa cha wo tu kra wie e na me frɛ me pa cha nti wa na me frɛ me ba na nam so me hu adanse em e na me ka kyerɛ no ti me ba ne ye na mba ne frɛ boy no na boy ne se ma mo de mo mra na medede ofa mic ne se obi peproto ato sa de ono ti agemasu obeba oba ne ye na so ofa mic na moto wa proto me pa sha adwafo hema ne nua na boy ne kyerɛ sɛ omo giska na one papa ne nyina de ko se adwafo hema ne nsem na hema abem me pa cha nti omo ba ye ne ye ka asem ne tietie nyina nso makotwa ba bi fufuru nsuo menye afa mi nse ntua 4000 enka de metua ne ho enam se ne bi da ho a mpachan se na me wo bi da ho no manka de metua ne ka monye enti minya enti mo fam sika ma me no mo share me first week of February no atosa abre mpanifo me frɛ papa ne me frɛ na no afa na kyena me giska bi nyame anopai kura me ba ha me pachan anopai kura me frɛ no na blocks na ne guso no me kɔ no omuto foundation no ma pack enti wana me ka kyerɛ dance ne sɛ so obenya obi amenata because me ntimi nya ne hwee na boy ne se opɛ enti esi 32 million na me 200 ne kyɛ no na boy ne bre me 15 aka no panifo atosa abre on famai eno ye hwan no adanse na odi manim kɔtɔ ma adanse no so abedo ka 15 million eno ofa tanso 15 million ofa mic no so de ka 53 million asase ne ye 50 ena krata no so ye 300 enti me de ma ne wie ogi ye na won family me no me wana papa ne frɛ me sɛ wa send 2000 ama boy na odi manim beto ene so won fama me na boy ne frɛ me na so wa hye na awotwe asase no so menya bi ti na awotwe no so na mo de ba na makwa akotua abedwafo besi nne so de wode ma boy no sɛ de o papa ne ho no mic no manya nana kasa up to now mente ho hwee enti me wadanfo bi wa abu akwa o ma me na di abokomadi hima ɛna me de koda na sɛ me miniska enti won kyerɛ me kwan a me mfa so enti papa ne adwafo hima ne nua ne kasai ɛna o send 500,000 man sɛ menyi na de odema aboy no omunye nka me ho 500,000 say ayi 500 Ghana 5 million menyi na onye de odema aboy no 2000 nka me ho na kyire ode de aka beba enti maame so ya na ofa mic maame so 500 no mi so mu no so no up to now de odema aboy no so odema no sɛ wanfa ama no me frɛ boy no kra fe de on fa biem ya na mo mistake amoye no mo nye krata na mo ye adwuma hello ofa mic wakati ye yo ya da se ma me ka say me pa mo cho manuasi nti say how no say any say wo hawa ne say wo je musika company for na na wo matwa bia ma na se wo mpe opani mpa cho bedwafo ho ye nsuom wasanse me santua 4000 enka na say me 9000 na afa kura sabi ohima no ba be ma wo ho omo friend DJ o ka kire me so omo twa ma me nso a sabi asase no ho no omo didie ti se manyina so anya ne ntamo a ombesan age me so me yo ba me ni kunu me so anema na me de akwa achi ohima ni bar say ye chama akra na 1-2 minutes kan si dan na wo besan toye no e wo ho me ntwa to e je nipa benyina che Messi ni na me ne koye no wo ho me ntwa toro da me frɛ ne nne obepeke no waka no mu twama me nyina so nsi na no ho no mu didie e na me se me nsusu minya unya titieti omo fa sika ma yo ofa mic aba ho no so hello ofa mic hello hima ma hey hello ya from me so for ma me was Sompa TV so ho te say I don't know so boko woni madam my friend Vida Asare me no ni sika no da be na mbetua ma no question obusa me de
Usi ni sika ndabe ne betu ama no. Ah, oso obepe asase. Say wo frem esa wo kira asem mu na wo frem ka zo sika. Eti na woni mu no. Se mi busa usi woni mu no nti woni mu asem. Oni me ti. Se bi adwuma na wo ye. Na ye panyina nipa na frem. Ma me kire me madwuma. Ma me ni busa usi woni mu no. Nti dia na menka. Dabi. Na sa ni sebe. Asem na ubusa me no, ubusa me question. Tie. Na question na ubusa me no bia na wa kire me na je say. Da be na de man na kire mi kire wa kire wo. Wo so wa to asase ama no. Asase no. Wokoye so adwuma obi atwa foundation e wo so e na mo se mbe ma ne foforo mo ko ma ne foforo mo atwa nsuom mo so onsentua 4000 ka ho e no kura wo nyae ma na se ontua 4000 ka ho ma me ne wa ha enti upa obeka na wate no wate ma se ontua 4000 ka ho e na me so wa ha enti upa gina so no no anka ntro ma me o se wan na se ontua 4000 me pa cho da na me ne adanse ne boy na o kan so ba be pass ase ato ne mesi ni na me de ne baaye no na me ba panyini ne so ka ho wo ka so le ka no 4000 ka ho mo ka kire me se me ntua 4000 ka ho e ma DJ ni so ka kire me se wo ba wo fa DJ no e ka kire me se wo so be kura na me yeso adwuma asase no hu na mu didie enti wo be san ba so wo ba gi sika entwa tro wo Kristo wo be san ba hwan di wo fa DJ no ayi kwa ku frimpon o sa hwan no nya sa no kan wo be san ba fan na so wo for kan na wuti wo nti nsan okay na wuti wo bra ofate me pa chao ohe ma mitie pamuno otwa no ri nyina na ma che no ma mi mu ne wasase sembi no kre eti say o se mu se o so obi akotu foundation e wo ho eti say dia ya ne se ni sika mo so mo de be ma no wada woroma sen na nhyehyɛ ne tie sika no ma ma ne mu 2005 ma o so ama 25 ofa 2005 for the ma me da be 500 abokumadi hima no so na wo de siye 2000 ampanifo wo boy na woni ni yesa adwuma na odi nipa beto no won na wo so de ama no me boy no me hu no na se sika bia me si kanya no me kura tie wafa mike wo mo tie anti kat no botre wafa mike wo se wo tie de America no se me so tie de America wo se sika na wo de ama no akodi ba bia nya me si ni sem ma me na se boy na enkresi kan ko pensa ni sabeka ska nyina nkodi ba bia na ma ante wo na aka che boy ni so enkresi kan no pacho kanu kure wa no fofom kanu kure bi na me chiro me ka papa ni so ne na awotwe na me tie maami tie wo na wo ka kire bra ni so fesi kan so na boa e boa no o ka kire me se oh madam me ka kire ne se na fe odan mati adan na ya mu ba na mu twewira de egu asem ni bi so mo ma no kure na adi enti wa ma 25 wo say sika na ohunu me de me sabe me ntwe nkwa akiri so ohunu eni pa ka che ni so fa sika ni to ma wo e ba no a wo so se wo de wo sika bia e na boy no me frɛ boy ni kura wo mfa me nya no e na maka che o se me 28 na so no nyame ya adoma bosu ewu me so me de 28 be bra nti boy ni de wa na so mfa nto ni de kwa be fa so agi de me ntimi ka ho ase e no de wo kura waje atum enti bosumi ben na so a July June da bosumi ewu mu ende ohima be ba ho na biska na be show se mu why me da se eni me ha wadwen why o se me ta hwe ofa me da se ofa me da se me ta hwe so fam premier me da se ofa Mike said ye wanyi obu ama me so waje watum me nya fefefe na se me enam Tofik nti Tofik me ta hwe ofa me da se si wanyi nti me ba France na eskana ba why me da se ofa me de wa me da se pa mi shira eya mo ba mo ma no kura bi na di ante no wani papa na ye adwuma enti mi tamu papa ni so de man no na mi ni ho enti de papa na frɛ me ka kyerɛ me so de sika na ma boy no na 1 week time wo de aka ne besoso ɛna me ka kyerɛ boy no sɛ ne enso ya mi nso na fɛ die ba biem eye die ba biem abusua ye ba ye frɛ no amdala imoru eso wayera ɛna wokoto no bai wa koto dem sa no wo mfinhia adunsia we nipa tuntum we hwe a se de ete no esi dwun de toso na no atupia afagyae anwumire no onum ti wo ya ase wahunu no ma ntam nso a ya sutire fra 059 911 7051 na busuafo nkɔpɛ no se de wa post atwa photo no pia wo beche enti mom ye nhwehwɛ no emra busua 222 minutes ohima se wa na ye nhwɛ ohini ni medase ansase sem de ohini ni wa unim sai ana ehho asem no ahomti bebre ana ya na empempi no wo hwɛ sɛ ne ye maame ana montu a wotu ya
empempi no ya na ayese enipa bebre a ya na omo pensase no ya na oma ye desperate ene nipa bia nso ohun se wa ye desperate a ete se bema ehun so oba ye desperate me peska kotatade me pe baabi ada me pe moa me pe yi no wo be yusu sa time no se no ope wasem kra se wo de do a afa use no be yusu ebi ni me maami die no wa ye desperate so ohia asase etu okoye no wan sheda nto ne boase ami ankwa ankwokyensa ade ni ne ye kire no kra wie no ene emi wura no nkrata asem ne tesen ebisa mu ehunu se nkrata asem ne sei ne ye na yeye ye nyina ya yeye bi na emum yen ye de ne de ye gye nkrata no nkenei ka ene na nke ni ba bi gira da bia ye sori edi court akoni aba no enti ya na nka ye betumi anya abotre ene asonkrata anim ye ne o mahwehwe ne membi kra no maton ama obi dada na wo kotwea wo sika ama asase asabe eye saman asase ne maami soso wo koya akire no ye se ya ma nsuo mu de na wani nye wo na wo so yin wo sika no abrantie ya wo so odi anim wo kan ka wo ya ma sebe kra me judge kra akonya trouble abrantie odi anim kan odi sika no 2000 aba esika de ye se eka ye ko yen eka mpro eti ukonye sika mu 2000 abrantie no so wode nokore kwan so nyame pusu no se won frɛw ɛma wamane enye se bia ye di sika ne ma no kra no wa ma wamane en wodi edomu wabɔ wamane wo se fato na menye sika ne nyina awia se eni se wo hwehwe abrantie ya wonya no ye enti sane eniema sitie no ya eduru ba bia yensua eniema bi emfa obi dia asi ho wobi de woka ye nuanom ene ye mpanifo amutie so de kakra kra ba kota kra som ye dase som pa ejuan ni me dase yo ye dase pa yenti ase se asase a ehon dwo pa bi ni kurom ha asase a ehon dwo pa ba bia ye ma enti sa wo pa asase ato a mesre se titru ye ma me nom ne nuanom asabe monwoma nim no ensheda enkwa achiri na niema bi no wanya sika fine but yesremo sani ohima kan no se ya na asa ahopre bi ne a awoso bi a mode paade ni nti na wode wani ko hunu ya no saman sani o kan saman asase na ko hunu ya no eti enya disua asase won sem e ba mi gidi yesa tiefo mo fa ho adisua pa sa asase no wo pa wanya usika bra wo bra ya me pa cho hwehwemu kwa akiri ti sa de emma nso so e pa aware sa de ye huri kosi aware bi mu na ekuye no enti esra sa wo pa asase asidan kama wo pa se o ye japade enti wo pre wo bo modin hwehwemu kwa akiri woni mu ama obi a onimu enhwehwemu mawo na ensi pinsita na hu sa asase no enye saman ansana wakọ ho ti yesre asase mu asem de awia ni aye kan se hwehwem ekọ akiri ansana wakọ akọje judge wadawro ma yensu sunyi ye honi ye nkrofo bi ndi ye pa na me dey for me twan de me nwanwan se etimi ka kire wo se ye de ho ne edidi ti wa anya ne ntama ehore de ye sanity ye twama wa adane ye betwama wo na no sankrofo na no sa fa chama mu kakra no mo beja so ama wo e de otu foundation no ne di 1 week na so what may be wo so dia otiri nkwa because asase na okwa ase pete mu no eti sa na hotie na sikasemu a na ye kan wo asem sika de ma mi ye ni sika wo grow wa wonya ne ntese wo de 20 million aba wo se mane na on 5 days no wo de bia be so enko so nya wo de o ye ti wiase enkwa enya wo de a nya wo na ekura nkwa what I say e dey say bofre abrante wonya nin wo box wo twa ekura mpo e mu 15 million esa ko chere to akoye 35 million wo ko fa sesa na wo yin mistake be ne ye na ye edumre bia sanye ma wo mum ye nyimfiri ye mu meji wedi metwase wedi wona di manim wo ye ni papa masa wo wuni pedua kra don't trust enyu wuni bibia betubesi eti yemfa wo nya disua kase betuma bo ya brabo because asase na da ho no se de asase asa ye di bi wo ho nya dia
enkopra sase beti na se ba ku bi e beto ye ho e court any 1 week ni ebu asem no mesi kesie bi e beto ho we se media wo hima se media ye koduru court no wo hima ne sa ye de wo hima ne sa gunachi osikani no 5 days pepe na court obua o se kokofo asase eno soldiers ene bejina 2 weeks ene to foundation fa ho ene abuo ko den ye peje se wo kumasia eti woni ahode ko pass ase na so wo ahode so a wo pass ase sa grofom to ma wo mu no mo mu anya ayi lagard fo sa krom wo no sa kro na mu mom to asase bo no mo man sa so anya lagard because asase unye people family wo person sa ka people say 50 million wa to 25 million ka 25 million wo sa ka people so dia ma no anya sa ba wa twene yedase 0551931931 fa frefo du na sorry edwumedie so 0551931931 o say ending de wachiri nso ni achiri o de beba nante wo mamponten free share sika ne hye wo to enra wo ba fresh o diska na e ba nso nsu o to nsu no da so atwa besi ne ba bi kro na mo wo mamponten nsu no nyante maame wo we fonsa wa hwe wonsa se wonti obakunafo ne ne mane nananom dadam tom ene nsu o to brom wo de wo dadam maame hweniye na na wotwe we no ye no mienu no ye ntwa koda cause ye ko bo krata eto so edu ho na wo srɛ se ye ma wo ending na twam adan na maame wo yo ba na wo ye unia ba de ya sa etu ba yesu din yo 0554931931 0548931931 na yenko yenim mam se ye maame anti vida you show it the oba so a chewade na enum sese de papa na kan ye be koso ne di nsa wo so say ya odu sika ne be ba beja wa beje wade di man mam o ma sewa amen yo yante ma me kasa na me pa mo chome da ma se bebre asafo radin nhira obi bi o wa ha bia ye mo ahwere e wo me ho se me de ma sam beda mo no ma sa chamade we kire akoma pa ekura mo nyame wo nhira obi bia na dwumadi no enkoso da bia ye bre no kora nya ye bre se na nse mu chi ayache o ma obetimi akọ ye mame e ma se wa ohini me da se me chia me papa SK wonsu ene mpomponsho hene ena wana wakanyina ani pane dos enumere yo metia asofo yirenum a etie ya asofo mpanimfo pa etie yen pa mebubodi ame mistake metia mu nyina na menkam difo mechia Jacqueline wo France efia ye boabo atens wo France anya fufura ka ho efia bo anua no efia bo anua no ni nua panyina no ana kobra cash also Germany Hamburg on wanti mechia mu nyina anya gobo nso adofo ya mu abrochire ya mu doyen onyame hira mo papa sister Fiebo wo New York Emilia enso ne Barbara enso ewo Virginia and afi eye nana ima sapon ewo London Mikay Mrs Rebecca amankwa wo chena ye ma beki birthday no cham de ma beki picture no to soa na mbe wuso wo ba mu ankasa chanso ye ma beki birthday sada ena nana akua enso wo London ye do mu nyina ase auntie Josephine Luxus and Cancer ono so London minu ya Kate ni Kumbra Prince mu wo Luton Auntie Lydia and so Clapton oni afri ye kokodua mu wo Clapton eno so e wo London hwa ene mekuma na ya ne manso e wo Croydon eno so wo London adwa wa ye for Doston market ene me papa kwaso trading ono so wo kwaso market e wo Doston market e wo London inti London for edamasi bebiri se maji atum ena ejabo obo Switzerland ai mame bo jabo nyama na we se waji wani so mame bebe se obo e wo Switzerland obo ye chia ena Mr Alex Champon enso e wo Belgium e chia won mu nyina abuchefo nyame nhyira bo adofo a mo wa buchira oni ye ehwibom ye sorry so
ama agudie mufoɔ no aba bisi nkonwa edi dwumadi edi hɔ no so ato aso hyɛ ne nso sɛ Sompa Nkomo de ebola asɛm bi da so a production line a wobɛfrɛ no enie 0244 809 641 0244 809 641 yɛfrɛ me ɔhene ni amakrancha da zo of mami premier ni said de mu nyina mate no ye ban kransa gedegedegedegede enu nti so wo asem bi da so atebu amanten fakwasi tachiman wanchi kentampo ene ni nuanom atwa ne ho ahia ba bia aye kwase ebu asem a wo hia kamafo a usu betimi afre 0244 809 641 0244 809 641 from your hini ama kwancha da zo of mami premier ni asanteman Jimmy Atumu ama me din foforo oba pa me sa me ba mejewa o anse mezi woni sister santo abra kwadwodu atu kwan omai yeda mo ase yes sorry Sompa Nkomo eye bola what in court. Let's